nti mo hwe yi ana me bobre nyeye munyi sika nko diifo so nti onya tese diifo bia ba no asesa obi koji obi say 20,000 euro mo se sika o 20,000 Masraw Monsha Adiifo ye tete brem efre tete nyina no ya Adiifo atrofo omodoso ahapon a person ko ano no ko Adiifo 400 and say I think say 30 about time na only Micaiah Ankwana na ye Adiifo a we nyame dia at that time all the 430 prophets no mo nyina ye fake o ma ya tro ntenasa mo sore na ye Adiifo atu asetoya mo hwe oyiye yes asema America no Jeremiah time ne Adiifo bi ne afro Hanania. He fights against the truth. Hananiah fight against the truth. Ono na ma Jeremiah ho kire ne ye. Ama SethEkow. What was here? Yes. Atane Jeremiah kosi say. Jeremiah say no kom say onko bra no wasen say Nebuchadnezzar say. Anya sa ye be chini slave. Yede neba konko ayema kotutu nani aden kranta kunkum ne ma yelu nyina chi no what is say SethEkow antie na dia SethEkow tie we wantie Sika FM 89.5 pa wantie okoso ye de ope se de ne Adiifo no university and pepepe nkwasem antie enti me trust na me hwehwe trust me no mo me tu amanfofo say yama yani na ho amen amen vrisa wamo abaso mo ya Adiifo yi me calculate Bible no na me sha na me Adiifo bi anya sa ne o ma we num bi enti ebia overcast asema so for we kan ma men ka samba kontrol Isaiah time let me akasa na Adiifo bebre ho nkwasem pa but I already choose Isaiah Elijah time na your ball akonfo that's right amuya Adiifo awo manum bara konfo no amuya Adiifo wo manum amuna kasa tro wo hene ma na natie nkwasem what was here pa enti omunu Elijah struggle ko senya me ma Elijah adwene so an kantra Ahab so when you know me elu what was here emra Elijah to srum se nsuom to emfiansia abosomi emfiansa abosomi nsia na Ahab ko hwanu na wa hu no na Elia na akoyi ne huadi what was here yes emu me baso obi a wotie me bia tie ne ye emu ana Elia commande ma o Jeffrey soro aba se ni dwan ene na nyira na Elijah krade wasa jojo wa omo konsuo be gu janum kusisa otwitwa mu nyina ati yes matrasi asese hu ye hu se ba bia nyame wo bia nyame Adiifo wo no ya wa trofo mo Adiifo ba akopa obenya trofo hana ya duasa okronum Adiifo ba akopa na wo ye no obenya trofo mako 430 okronum enti kumasia se Adiifo ba akopa wo ya
atorofo no 430 ne waga kuro yi Kumase nko onya nkran what you say yes ade ba ko amasadi amahunu no enti me hwe Bible no a amane nya bika amen amen to be on hwe awa Adiifo atorofo ho Adiifo atorofo yan hwe Yesu won na ode ma yan Matthew chapter 7 verse number 15 warning away Christo warning Matthew 7:15 was nhweso pa was we yan nhweso mo hwe mo yi Adiifo atorofo ho ha we Jesus anumo yes wa wane yan was mo hwe mo ye Adiifo atorofo ho wonam nyantum mba mo nchen se Yesu kasa hwe ho ya we ankobusa sase ne sei yanchichirimu eba so ati ase wa kasa so hwe ho ya enkobusa se osofo na we nso ase ne sei amen amen there was somewhere straight forward that's right and there was somewhere yakopa mu hwehwe ye babuo we are somewhere kind straight forward hwemu yi Adiifo osemo hwemu ye wa Adiifo atorofo no wonam nyantim mamu ba mo nchen na wo mu die wo yempataku adufuru pefo o se yo sia ka no ọba ni se Adiifo pa ọba ni se osofo ọba ni se obi a wahunu nyame ọba ni se obi a oni Kristo Yesu wa pam na rentesa kwasem wa pataku osa adufuru pani onim ome wa pataku osa adufuru pani pataku ekunkum moa e ba cha adi ase yes onim ome asananum bi so ne ya ma oba sa ajo de ya no patakuru no adufuru pafo no onim ome yenti asem ni ye wose wona ba na mo de behu won waka wana ba won suban wane ya wana brabo wan kasa odi ase se de obesi address abamu awusa we fake abamu awusa we fake ente asema na kanada no munhwe ni ye me study Bible Adiifo bi ansore ana tonsio se numu na wade onyantre moja afra ana se wade onyankuku moja afra enti beje bi konom Adiifo bi anya bi da Adiifo Elisa na Elijah dume krono onsuo ana okomane se momfa nkyene mara momfa ngu ayuam wade ase na odi gu nsuo na ni na nsuo no apemfo no ma na omopon 89.5 ana odi gu mo na eye kama wanyi obi asika wadi ase wanyi obi unso yamfa no nso nto okay ya semni nti ya wani amadi ho a Adiifo no ye ni sabre ya me de mi huru sa 430 aya bosonsomfo samo kuma sunguo ankran so 430 bakubia e papa wan hwe ya aba wiawo ya semni ye nti difujuma ye ntonsio difujuma ya ntoapo yes ya semni ye Adiifo no kura no aja na me kasa mi se kasa Adiifo a de nyame ka asam kira no mo obeka kira oman ani Adiifo odi ase enyo Adiifo ne de ose da ma akwa asam kira ne kwa bisha monti asem ni ye baji ko sia tuntum ko sia kokko kwa ne atoma omo nya Adiifo yes omo ya kinahab Adiifo ni bia omo ya bara Adiifo ya asem ni ye baji ko sia ko bodua anajo 12 o'clock onye Adiifo tieni ye baji akwa nkyira me study Bible no me bia mu bawo akwasam baji akwa nkyira ko san sono na hono na nom odi ase yes saria
kwate mu yei anya papa butia mo nsoro phone o mo nsoro o ma je nkwa hononom ne nyina nya kristosom ti asem ni ye won't men for ordin prophet ni subai ama to new asem no old prophet ni subai we to new prophet na enye bibiri beba me pasa mo to mo cha ni o ma nso ti asem ni ye sabi se ona asim futuro se we na asim futuro twana tadia no bra twani trinwi bra ni nyina ya rituals bɛhyɛ w'ataadeɛ bɛkum aboro noma anyɛ nkuku yɛmfa akokɔ fitan ɛmfa wotiri so ne nyinaa yɛ abɔsɔnneɔma nti asɛm no ye nti sɛ ɔnte sɛ diifoɔ bi aba na sɛ wokɔ hɔ ahwɛ yie mede metofo ɛna akwankyerɛ ba sɛ kukuo no asi hɔ no obia nkɔ sɛ mu nsuo nom ɛfiri sɛ wɔde sɛ John chapter 2 yesu dane nsuo nsa ɛsɛ nsuo no gu kukurom ɔboa ayazaa yɛasɛm no ye strategy a wɔbɛfa so de awi ne ne bosom nsuo no na ɔnom a woammɔ dam a wobɛsɛe ɔbrɛ bɔbɛsɛe yɛasɛm no ye hanki wei wode fɛ w'anim abaama bɛpɛwo nyame anyɛ ne saa nyame wɔanyɛ ne saa baaboro mu obiara ɔkɔ ware agye so ɔde hanki fa n'anim nyame anyɛ ne saa enipa a wɔyi so hanki ɛwɔ baaboro mu yɛ Paul wode aseɛ ɛyɛ Paul ana kɔsa ɔde sa yadeɛ na no nso kora wamfa nto nsuom a mu obi anom wamfa mu obi ankɔhyɛ no sum yɛ ase mebɛkyɛ wantɔ nso a mu obi a mebɛsɛ mo te nneɔma ase nti sɛ ɔyɛ kristoni na akɔ na yɛ ma wɔyerɛ sɛ fa bɛpete te sɛ obi akɔ bosom so akɔgye aduro ade abɛpete no adwuma mu saa na teɛ Christosom we did the spirit of God ɛnyɛ physical things we did the spirit of God nti mafotu a mede ma wo nɛ ɛne sɛ wadiifoɔ no a wo nso ɔyɛ adiifoɔ no meka kyerɛ sɛ hwɛ ho yie wɔ ho gyeme so amen Matthew 24 ɛnso bɛka kakra ɛti asɛmpa tiri aduonu nan yɛwɛ deɛ ɔno nso bɛka kyerɛ yɛn Matthew 24 yɛnhwɛ adeɛ 24 verse what is I verse 4 no Matthew 24 verse 4 wɔse na Yesu bua sɛ wɔn sɛ monhwɛ na obi anada mo na nipa bebree de me din bɛba bɛka sɛ mene Kristo no anada nipa pii ɔbɛfa Kristo din na bɛdadaw ɛnso ɔnyɛ Kristo follower ɔnyɛ disciple wɔntumi nka Kristo adwene nso nkyerɛ wo daa nkwa wɔntumi ma wonya ɔbɛdadaw Satan hyɛ n'akoma mu ma nti asɛm no ye to aso kan ɔse na mobɛte ɔko ne akosam na wakoma ntu sɛ ba nanso na awie no nya nnuruyɛ verse 10 no ɔse na ɛno na bɛto nipa bebree sintidua na ɔbɛyi wɔn ho ama atenta ho na adiifoɔ atorofoɔ bebree bɛsɔre weyɛ nkɔmhyɛ na ɔbɛdaadaa nipa bebree wanka sɛ odiifoɔ atorofoɔ bi ɔse bebree bɛsɔre abɛdaadaa na kyerɛ sɛ kumasa nkoa 430 ɔse bebree ɔmbɛyɛ sɛ nkra ne yes ɛna wonam a woyɛ poster prophet sɛ nso wate aseɛ ebinom ba ne nam Sky FM ha asafoɔ nko a korɔmfoɔ nko a nti asɛm no ye ebi bɛkokɔ radio na wayɛ CD wodu a pen drive na wane ma hyɛ dam wate aseɛ organsi hɔ na ɔma ɛnyare ketewa o computer si hɔ so ɔma ɔyɛ asɔre na ɔbaa no frɛ te sɛ kɔ na ɔma di adansi agusi ayi computer no so na ɔma twe pen drive na ɔma de kɔ studio nti wɔde ne sɛ sɔfo no na ɛpirikyi pen drive ɔkasa bonsa kɔɔ no ba odiifoɔ mesrɛ wo deɛ ɔkasa nso mesrɛ wo na menim adansi na deɛ nyame ayɛ dɔɔso wode aseɛ ɔmo kɔ sɛ adam ɛna ɔmo yɛ adiifoɔ no nyinaa yɛ bi ɔmo yinaa ɔmo yɛ bi yɛ asɛm no ye
woman you know yabi tasamini into so a presenter last one penny abaka chira manager asem nyini mfiri ho me ba mama me ni pa afro na ko anu on pamasem yo pa o se na mohwemu ye na obi a na adam na Adiifo atufo be so no be da nipa bebrebe na enam samu ye na be do so nti omududu ono so do ano bedwo o se dia asem na sitie be da nipa enti sa o present aka so mpene a ene wo mama hostu no ene o hostu na sa obaba so mpene so ano abashew bi ono na be ye adwuma obama skanti o presenters ni bi ho sikanti obamu ayede o ye bia no agye aher botom another says I boss of me hurubi only was a presenter shiwi pa no crocodile manifest la just kana her bottom I also know this one to the come work asio on this hole na pan drive with him ade a course aba nyina na individual course nguram course no nyina o ma ye gusi ayi pen drive no so o ma ye ni nyina guso o fra de ana anko so say dey sit here yes nti o mo start side na che o mo start ya che to o mo ya dariga o mo ya udufo akoromfo adwamamofo ensanomfo o mo sa num wi ti asemi o mo sa ya am robbers o mo ya am robbers o mo ni mo ho papa ti asemi ni o mo ya kana sai gangs o mo ni mo ho ara ba ka se we Adiifo kwa ya alo sorom kriti na ba ka se o mo kriti sa de ya no sorry abaya o mo din free system no so ti ase enti aya no akoka we asam na won so aka na ntoko twam na mo ko no mo ba na bi dia hey wa gane so mo ko aya lo o mo ya no makopa ba bi atra no ma didi hadi ase o makopa ba bi no ma tra no ma didi wa ma fa another strategy o mo di be twa nipa yes we se me di ba ifonku we so sa na ma shimpieto wa sa di ade ni sitie ni no msheda o mo shada omo ya ade a ebe ma omo di aka system num sempa bone doso omo ya bone fo amanfo yire no mo fa Sika FM ti asem ni ye ya ka am robina omo ya am robbers that's it na ayame ya sa ya rise afra konya no so so ni nko ba ha wo mu o di ase ya mama pa na asem ni no na dia ono wan ka because akwaji ababan ana baba na da no na ntweti wa de ana ye ya di ababa si tri so na da na na aya asemo na ntweti o de asambo a abani ti hade ti ye wona mo a ya asem ni ye aso na ka minim sabi mpanso maka ya asem ni ye nyari kitwo nyare ketwa Adiifo ne ya bad omo ya kuranfo nkasa nyare ketwa yes ayarefo na abegu ayare sabia no makum o ma ya rituals sa nyare ketwa mo kum ni pa no o mo kum ni pa bopa ma ya twi ni pa moja ne si atwi ni moja wo kro from her no ma tamne de na koto da kwadwom sisa na prosufo na djiri koda kwadwom o trust o strategy no o ma djiri koda kwadwom no makosi barrier no mo guide ho sa Adiifo ko on so no mo kumunu kro from ayo strategy no o ma do o ma chi say o mo chi converse ni nyino asamba na ne karo o bi nyina ya we smokers o mo ya mafias o mo nya sofo ya semini ye me person na me wa ani ade tramo nti ayo so ya sofo de a me come what me come what ono on fa heaven ho na ba no aka jo sa ba se ma me nkobo asu
ɔno ɔfa heaven ho bɛyi ɔmfa heaven ho ɛna wɔn ne wɔn mmaa nyinaa yɛ pɛ so obi ba so Adiifo ba ne adeade a wogoro hɔ ɔbɛgye wokunu asaba wa wuru tie bi wogoro hɔ ɔbɛgye wokunu mamafoɔ no deɛ hwɛ sɛ wokunu nsɛm wɔ bi ɔbɛgye no ɔnu strategy ɔbɛgye no wote aseɛ nti monhwɛ ye ɛwɔ mo Adiifo no a moanyɛ wɔ no ho wɔn mo kyerɛkyerɛ man ne antoa ɛne kɔbiri honhom akura wɔn ne nyɛ nyame deɛ wɔn mo yɛ demons meka ne saa monhwɛ ye ɔyɛ wɔ sɛ yɛbɛnoa aduane ne adi na wɔapɔsɛsɛ aduane no wɔabɛdi bia wɔ problem gye sika kɔto sikam ɛne a wawie yɛaba ɔne aka kyerɛ sɛ mani tɛfa to sikam na bɛwo ama wo watemi da 2 cedis awo 2 cedis awo 5 cedis awo daba na wo so anyema wo da gye sɛ wode sika no yɛ adwuma na wanya wo mfa so nso sɛ wo fa kɔto sikam na nwoma wo ɔsɛ te hɔ a wodwene wode aseɛ ne a mo abɛtɔ abɛ 5 million abɛ yɛsi fa kɔsi fie ayɛme nwanwa sɛ nnipa kɔ asɔre Pentecost assemblies Deeper Life SDA no akɔtɔ abɛ na ɔde akɔsi ne fie ɔsɛ abɛ ne bɛnyini sɛdeɛ abɛ ne bɛyɛ no saa na wabrabɔ bɛyɛ ɔsɛ tempo ato sɛ ato nnwom wobɛyɛ te sɛ abɛ mfasoɔ pii bɛbaa so na ɔmo nso de adwene fa ho ɛne abɛ mfasoɔ a so ne ɛyɛ ntɔn nti wobɛkɔ prayer camp ne anɛse mmɛ anadeɛ Kumasi Adiifo ada ne kwaefoɔ kwae wofira Brem Junction na wokɔ kwae ɛdua makyi wo mepɛ sɛ obi a wɔkyɛ monhwɛ ye wonyɛ kyinkyirɛkyinkyiri wɔmo nyɛ ɔsɔfoɔ o ebi awia bosom ɛne kɔnfoɔ ɔko ho asɛbɔ na meka no awia bosom ne kɔnfoɔ ne ko bosom ho ɔmu sɛ ayi kɔnfoɔ agrada ebi awia bosom ne kɔnfoɔ ne ko ho ɛnyɛ ade ketewa o yɛ bɔne kɔ so bɔne ɛkɔ so adeɛ sɛ ɔmo na ɔmo tu kaa nenam kurom ɔmo gangs no nso nenam kurom ɔmo no tete clubs na ɔmo de telephones a yɛ adwuma ɔmo yɛ hijackers ti asɛm ne yɛ nka wɔsɛ government ɛfrɛ wɔn 1 by 1 akɔhye wɔn wode aseɛ ka wɔsɛ government frɛ wɔn kɔhye wɔn that foolish prophet no ti asɛm ne yɛ ebi wɔ nkran ɔmo num wi ma bi num bi bɛyini ti na ɔde abɔ yɛ ato ho sɔfo mafia Adiifo mafia ayɛ asɛm o na adeɛ baako ha me no sɛ sɛbi obi obi anyɛ heaven ti no ɔkorɔ obi ɔkɔ sɛ Adiifo no naase no ɛnyɛ heaven ti a ɔkɔ sɛ na adwuma bɛyɛ na wɔwɔ adwuma asɛe wo sa kɔma kakra aka na ɔma saa gye nyansa bɛɛ na wɔtirim wote Methodist ɛhɔ no koraa no wadwuma na asɛe ɛna wo sa soa ho wode aseɛ wo sa soa ho akɔ Adiifo masa nti wonim nyansa nka kakra no fa tɔ buro no kye na fa nkatea fra na soa fa kɔ magazine ka bɛnya capital ka fa tɔ nsuo sɛ frigim sɔfo prince atensɛ sɔfo prince maame o ɔkɔ Adiifo bi hɔ ɔmo gye ne wo sika nyinaa afei ne ɔnya sika mforo ka na ɔfra sɔfo prince yaw berɛ me sika wɔ no ɔma gye wo sika nyinaa menya ka mforo ana ayikatakyie a wawie ɔne a wɔtumi to bɔtɔm wɔtumi bɔ search to to bɔtɔm ɛnyɛ ade ketewa o nti da bia meka bibi sɛ monhwɛ ye man bi ɔgɔɔ so asɛm a mekan
let me akwatam man abetra fidie so o de ase man bi ogo so Adiifo omo de ne ko champo minim obi a stroke watch na mo se mo baba empire amano no ma tam na ko champo minim ensuo na da hoyi ufi atafo ensuo no no ma tam ne kom de nyira kose fom se on traso no on kana se mo nkyira ensuo ne ensuo no baba yi yare ya na ma no omu kura snap mienu Adiifo omu de na ko gyina ensuo no no omu tutu snap omu ya no omu se on kana se FM 89.5. na fa wajin hodi was na we nya bosonsom ma na so nim enkokopa ampiadi o ana jama se atu no za ti say o bosonsom okay o kan sam nyina wie no se anwira no fa ko afa se won paso na daso aso daso a ensuo no baba be yi yare na firi mu enenne papa no stroke ndaso ho se o kala mo what you say enti omunya sofo yes ti asem ni ye akwan oba fa so obenya sika eye sika duro bi omu de omu wa kojonjo e kan say spirit bi demons bi freemason ni eliminati nom what you say anu omu mi to ko ba ada so ko South Africa na ko India ana Togo Benin no akọ dili no aba obetimi akọtra North Burkina no akọ bosom so ayi wo so bai ayi me joi mi woni so ateka kasiema obra kana wotimu no aya fashion keke ono anu widiem obra what you say ba ko se ne yire kuro ekuro ni kakra kana timi prana tinhua ekuro enyari kitwo me say mon shoye amen obo wa kwa na kwanse ne se ne ema nkoda virgin to no da no asel wonu da wi a wasel with life ema babre nkan kore ta sabiri di obodi oba sel ye ni ye asama me bu bosi ya wa ba bi on ma wo ka so mfra obetimi afre what is here Mrs. Says March no ba ba sa program Says March oba bi Adiifo bi ene wada oba bodifo ni din usura manka mfra ayepa what is here usura manfra tiasemini oba boni din difo asumasi oya asore wa ha wona me ada oyemise oba kan nyina yes okay dia ko sunu nya ha me say akwada ko on cry no evangelist airport run about on filling station on one ya no okoto ayina ase don simo no dia alcohol wo mu nti okoto o evangelist no so evangelist okoto na kurana woni mi say don simo apetesi na wo mu 60% alcohol na wo mu no 60% obo what you say enti mi show mu a enu nti na amanyum tofo na wo mu ko hokobo bonyum no o mu ntimi sakra no muzuku yebi because you are call yourself a man of God prophet orisha efo obiyire enti me am to nyum no madan no nzu yebi Gana fo dele so kan ko atre no wonfa se wodru sunyane a wo mo ho se tese bekum wo mo ho enkradia ne kankan me doso enkradia ne kankan wo mo na di ma yi ya bo deliverance ye hu mic mu ne ba no let me para tiago allo obo what you say ara na me so hu ma men tenhwe 89.5. kesi pa allo wo mo ya dia ko Europe wo mo so ba money na ko da to Europe ama ko ne money bia de da abrobu bia jibinu sika
na yimi yasa 6 March mrantem ma yahude de sa ko du 6 March omu di fufuo no hana me hwe me boss wa na de ketwa me de nya fufuo ntina me ba Adiifo ne ba anya de ketwa omu ya bonefuo dabra bafo bonsama Adiifo no me so nsama me kanu so spirit ye nyame dia oba te dia me kanase what is it enyi ni banko jio senga Ghana fo hu omuntam adia ba kunu se obi kura kwa bibiese no de ahye ne ho omoye pa nka ya ka to na bra so so ka obewu now one kan nya na Adiifo ni biawi ebi kura bubu gudam me no ka say Adiifo ni bi gudam a stroke wa cheche yen Adiifo hu bio omu gudam a me no ka say azana mu stroke wa cheche o me de dadam tini bidia yira no what is it na me ba ko so tuo mo ka one amen o ma wi ye baba amen asampa na jo America no omu di bonne pai omu di bonne na ba ko kra de ne so otimi man boys no yero ewidom no afaw Sika FM rapping pow no wa san yo ma we nyina ekoso na hankina ode afa no ode apepa you know se okohuhuru no hwegu ensuo mo se na manfo so tonom what is it okohuhuru no hwegu ensuo so tonom nom wa catch us we a special water the God on that so sa I don't know. Me so Ghana for say munya ni da ho. Amen. Munya ni da ho. Jo yon Matthew chapter 24 no verse. What's that true? Only you can 10 verse 10. But okay. I say na eno na betu ni pa bebre sinti dia no be yi wo ho ma na watenta wo ho na Adiifo atrofo bebre be sore. Bebre! Oso oba sore. No abadada nipa. Obadada ma do capital nyina ma no. Enye na Adiifo bi egu no bu dream. Kon so asema ore wo. No bu dream. Otifo pa na ya ne sa no. Asem na ya. No bu dream. No bu dream abrabo asi nyina aye Adiifo de no kobata no. Bia sei. Wo de wo se be bo a wonim na akobisha no. Bia sei. Ta bon fon to. Adiifo no subanye. Eje wo ya wudi wo. Obu ya wudi fo o ma sa kokoro no. Hwa wo mo ho peche but obawi abe. No mo nyo. Masa akwa no. O ma che sada nkwansere. Na nkwansere hu na wa ya omobo. Nso wonya wafu ya. Adiifo. O mo nyo papa o. Endi ana manfo obaya de nipa bedono. O ma de ba kono no. O se obechoska, obetuska gu. Obawura himfie no adona tuska. Say dey ya ohene ba panasem because o ma wuri se ade bia wodi sika wura mu no wuri ni. Mfule na okra no waduru ho. Tadi ase. Anya na akwa ya franchise. De so pa konya di. Gumpati tirabo. Trabo so mso aye. O twani pa sa sensei. O ba bi onam. Wa jadi fujuma na to okopa konya di. Abekwa ya ba ti Yesu akodi hene wodwane. Ya ba ti Yesu akodi hene won wodwane. President tirabo. Ati ase. Se wa bubu abosom ne sa. Se wa ja ya wo kodi pra wa na bebu abosom. Oje jumala to. Wa za manfo ahune to. To dare no. Ati ase. Anya ri hitwa o. Some for when you can jump, so about 5 million. Mobile money on farm to my mama. What is here? Acquire 1 minute courses who you could do. Anuna man a bamboo you. Anna man a bamboo ye. That's not my see has a went to me and Kobubu. And to see her. Could be well, Bubu. Michelle, I'm a say.
metimi hwɛ nneɛma saa na mehyere wonti asɛm no ye mede nyame de hyira wo nya ne da hɔ Amen. na deɛ ɔfrɛ ɔma diifoɔ no ɔmo yɛ amrɔbas Papa. ɔmo yɛ korɔmfoɔ asɛm paa na meka kyerɛ no ɛnɛ mebɛka asɛm na kyerɛ wɔ meka no aso mfaa medeɛ mekɔ jo yɛnka one quotation nka wɔ na mempɔn nti asɛm no ɛyɛ asɛm o jo ɛyɛ asɛm papapapapa yɛnka Mika chapter 3 5-11 Mika chapter 3 aye ana Malaki chapter 3 5-7 11 ɔsɛ na mɛbɛma bebubu no na mɛyɛ ɔdansini Malaki Mika 3-5 Mika chapter 3 verse 5 say na Awurade ka tia Adiifo a wɔdaadaa me man monti ho kakra no nko a asomdwie na wɔmfa biribi nhyɛ wɔn anum deɛ wɔkyerɛ ne so saa wosɛ ɔmo yɛ amorɔbɛs sɛ wowɔ sika no aba ne naase na mpɛ sɛ ɔbɛtua a yɛbɛkyerɛ wo so sa yɛka sɛ ɛkyerɛ wɔbi so sa kyerɛ sɛ ɔmo ba wɔ ɔmbɛba bɛwia wo woguru hɔ ɔmbɛwerɛ po yere ɔmde abufuo ɔkyerɛ wɔn so sa toa so kae ɔsesɛ nti adeɛ bɛsam wɔ ani soade hu adeɛ bɛsam a wɔn ani soade hu esum aduru mo nkɔmhyɛ na owia bɛtɔ adiifoɔ no so owia tɔ wɔn so wɔ bia hu wɔn bɔne a wɔn di wɔn bɔne a wɔn di ne kukuam ɛnyɛ Ghana ankam ne sɛ yɛ kɔbu obi paa sɛ ɛda bɛyare Ghana ɛda bɛyare yɛda bɔ dam Ghana wode aseɛ yɛpɛ deɛ wafɔ yɛsi stroke yɛsi asi akyɛ no ne yɛka no ɔda hospital ha ɛne yɛkɔfaa ne baayɛ wode aseɛ ne ɔda hospital ha ɛne yɛkɔfa no de no aba ne yɛde report to bi atale hu asɛm no yɛ o na Ghana ha nkam nim sɛ nnipa da sene tumi yɛ training force training sɛ mekɔyi obi akyakya bɔ m'akyi mekɔyi obi a meyɛ two mekɔyi obi a meyareɛ mekɔyi obi a faaborɔda meyɛ mekɔyi obi a mano te nsuo mekɔyi obi a stroke akyɛ me mekɔyɛ ne fra ne by force sɛ hwibakɔ ahene deɛ nyame bɛsira no o akɔre kɔyɛ ne fra ni ɛne ɔmo bɔ ne din ɔbɔɔ no nso gyimi ne ɔbɔ okuro no sɛ ne picture da so so ade aseɛ na ɔse ha no ofiri ne maame ɔbobɔ bɔdin no n'ani afira firi sɛ ɛwo no yayayayayayɛ obi a w'ani afira firi w'awoyam no asɛm wei ada mesere ta mese video no anyɛ w'ani afira firi ɔmmɔfra se ɔdɔ ɔhura adeɛ da yɛhwehwɛ wayerɛ gu po bi ho ne yɛde bi fa n'anim prɛ nsa wode aseɛ na ɔmde nnwuma gyinam na ɔmde tam ato so n'ani bɛte ɔsɛ mahunu adeɛ yɛ mehunu adeɛ ɔm sɛ wohu ne ye ɔsɛ mehu ne nketenkete ɔm sɛ wɔyɛ adeɛ afei ne ɔgyina hɔ akoa baako afei wɔsɛ mehunu adeɛ obi a wohunu adeɛ da no ne akɔyi adeɛ buru wɔyɛ adeɛ ɔsɛ buru nam sɛ anyɛ ye wọ́n sọ anyẹ yẹ obi a wọ́n hu adeɛ ta wiase wọ́n ni wàá nikodi afra ni buru. wọ́n ni kala bi a wọ́n ni hwee. wọ́n di ase obi a wọ́n hu adeɛ da kala bɛyɛ na wọ́n ni. wọ́n na kyerɛ yada kekan akwa kekan. ɔsɛ buru afra mi gyina wɔn di ɛna akɔ baako bi nso yɛ bi stroke akyi no. wada fam 14 years ɔno na asɛm no yɛbɔ mpa yɛ ma no wiɛ fɛ ne wasɔ mmirikam nam sɛ ɔsɛ nka wotɔgu so kakra afɛ megya mɛsɛ video yɛ amfa na mamfa nso de nnwuma adwum no afɛ mekyerɛ wode no mansɔ sini ɛm so nti sɛ mmoa muguo nyina moyɛ mmoa saa wasɔ mmirikam kirikirikirikiri nam so yɛ
Ayo. Mesrau. Nyani da ho. Nyani da ho me time na so. Nyani da ho. Wa brochire. Mintie ne yie. Di wo machi sa. Ayi so pass oni pa bia ba ko ha mu. Montie ni sa. Tie sai sem wei. Ayi so pass oni pa bia be fa manem. That's right. Ayi so pass oni pa bia be fa titim. Na gidie se ehyaase baabi ebewie baabi. Munya sa picture no. Bibia montie ase. Kasabiri akwai se wo kwankran. Ade bia wo so to no kwa mu ho no. Wo be sia. Yes. Wo sia nso a won ka ni betwam. Esa di no wo ho ansa na wo koduru ho. Kasabiri nti munhwe ana me bobre nyeye munyi sika nkodi fo so nti onya tese difo bia ba no asesa obi koji obi yesen 20,000 euro. Musa iska o. 20,000 euro ni a jefre den sam. Tu iska tugudu. No dia ba. No dia toka no abatrom. No de be wiwa na wote wona wusu na wodan akawiram. Wodan akawiram. Tu iska. What makes you want